Arante bi a friend Thomas Tonga Mirai ya wo ruwa abomodia de ne ho asi ho se wo kọ akwomchi akwantu wo ye fasting mu odin adan ya na yire akwa wo no wo ya ne ba na ese Chinese ni enti no wanti ase da wanti ase ni enti no wo be chi ne ho komo ni dia da kopim so obewu afiate asefo asase na wo bisa na yire de enti a ne ba as a 24-year-old guy na wo ne ba mana sena wakwa se Chinese ni wanti ase da obisa abaye say oh papa enye se bia memni obi ne koda ya na se bibi se yo na de ti asema Shamila ekache ni kunu 22-year-old lady o say odi Chinese aduane bebre tamano wonyem no odi omoduane no bebre dodo na aduane dodo a odi ye true ni nyinsen ni mu no eye Chinese fo anuane enunti ena ne be ya akose Chinese ni just because oni Chinese fo ena ye adwuma ewo manufacturing company a womo manufacture plastic wear womo ye rubber niema ena chese abayo eni omo ye adwuma wo sa Chinese company mu na ye omo dia ena omo nso a na ehwe adwuma ne so wo ruwa honomo enunti no wo ye adwuma wo Chinese company ni nti no ena wotimi nya Chinese fo nuane di ya fine kopem se wode woye na enunti ena ne ba na kwakose Chinese fo afa so Chinese fo ne nam company ho no bebre nti de bia ne yefunu no akwala ni hu Chinese fo no de bia nti eze wo pa je se akwala ni hye yefunu ni mu no hu se Chinese fo ni twetwe mama ye nti o mani hye twen wan church na no se nkase ya o mkrofo ikan ye me de enunti no asese me make sure say me ba mese wo mu enti no ba me ne pa che se sa e na asem no akwakote ye na se Chinese fo no ye ne ho akola no ho fe enti no ono so ba wiase no wo bo mode aba as Chinese girl na branch esi hwe na wo sa se wo ti ni mpani nsem wo hefa ye kira pa ma papa ye obi a wo peduane pa na so feed down be wiase a wo hu sa akola ise Chinese ni no se me didi pa minti ase da se me mete me sika yi aware oba ne nete na manyem no na oba yi be wo a wo Chinese ni na chese me yire no wode me sika edwa nanka chese wo ko adwuma no wakose kumde ne ho ne bosses no wo adwuma mu ho na wa ba kopem so ade anyem ho ka che me se me na menyem no ene se nyame ompe bone wo ye yakola yakakose Chinese fo no wo ba ben ene wo yesa who does that want ase da nti ono de akomche na watch ne ho akopem se nyame ebefa ne kra akonti abusua mommo pai mo ye brada ni wontimi nya fasting yi na nyame nsakra na adwen se ne be ya wo no wonya nwu na emo mo be sakra na adwen no adwen papa wo wiase mu na se wo yire akwa wo no a wo Chinese ni a wo esuboni wo efa baby no mi blame oba no o si we di Chinese nua ne de ni etimi ye utimi di Chinese nua ne a no nyema wo be wo no na oba na ka Chinese o ka China kasa etimi si enti enya wonwa hwe all jokes aside serious on a more serious note obi ne yiri etia omu ye nipa tuntum pa enso omu wo no omu won tafo no ba ko ye broni ba ko ye tuntum ba ko pe ne se omu bisa ho se broni no fi fa ne baaye ya omu kire so abebi omu ti na brofo bia me ewe mu o bebi ya no waka se ne yiri eni broni bi kodae na so ni broni bi kodae krampo na adenti na mienu ne nsa anko ya brofo na ba ko yetum na ba kwa ye broni esida wo bi nsu ne yere wo ye wo mu wo ye no na wadane wo mu wo ye ntafo saa no mu nyina ya abrofo wo mu ntim ben bebi abrofo wo mu ye nipa tuntum blacks but wo mu wo ye no mu ma ne ya abrofo but they live happily together na wo de wo ba kwa ko se Chinese ni kakra o se me chi me wo kom de eku me wo fi wiase akomche ni de obebre o bezo ku hu a ba mi ntwa so wa he ya
enti sisa wadwen bra sisa wadwen fi okum ne ho ebe ya kona kope DNA test bi na ye na hwe se wo yire ne ba no anase wo ba no mo ba no wo ye Chinese ni anase wo ye wankasa wo ba ansa na wo de akomchi ekun hu nyame ebia na nyame se enya akomchi na beku nti akomchi pa wo ye ne 100 years unwu a unwu na mum wo be ma ho yare wo be ma ho cancer na be ma ho enti abusia put it to you sa wo so ne wo yire wo ho na wo yire be wo ye kokko wo yire be wo no a omunwunmi enu ye kokko na wa kwa utum eno so broni bi ni ne yire te won wo no makwa wo black they are living happily together won kwa wo de yakoba ya o se wo che wo komakum sa ne ye tena wiase wo ketre de ne bodwo enye sa mesre kamakoma to yem na Shemila wankwa kosekumde no hu bia wose wodi Chinese phone nuane bebri Chinese phone nuane ni omutimi ye owiase ebi nie bibia wo moduane mu bia na se bibia omu ye Chinese bia no etimi sesa nipa brabo e wo wiase ayewe enu nti so so wedi e wadi omuduane nti no wawo sa kamakoma to yem na bobo ska no na bisa mmoa na koye DNA test ukoye DNA test no na ye oba hallelujah enye oba nso a wo de do akwala ne saa fa ne se wo ba wo ne oyere ne ntina mani nya adwuma ne wo Chinese company ni na pa adwuma foforo ma no mo sa be wo aka ne ke mbasian wo ebia wo de beba na wo de na kacha ne fa ne se wakọ adapt no na hwe no na nkrofo makra wo mugu bebi kro bi kofa ne behwe na mo tua ma warriors fefefe ewusuanti I put it to you say am kai no say ye wo e na wo yire akọ wo na wada ni different person na e dey na won so be ye right obeja aware na na say obeto yaso and I said if I didn't share ebra our comment section hono mo e ma ye fefefe e asere sem de e sanso ya reho sempa enu nti no wobodia na subscribe to ye Too Much GH channel no we are following our IG Facebook mahifio Twitter on yam pa media ene akosuya pokua answer aka apa makramo